Premtobre Kasee na guso ehwene ye de moko yensan foforo mu na enkran ha ene ye gina na de hye ne super fise ne de ene mamu ayeden pa de to bibia wuto bia mako kokko ne green kura ne bo kura nya bete Kuro Mu Te Sen ene ho komo ene ye kodidi ya de sansemwe ababeto dwa bna brafia agyeman etoso enne eye dwoada nanso esan se yenuanu muslimifo enne eya afofida sonko ema wonu munti ye ma yenuanu muslimifo ene ganafo nyina barka de sanla nanso ni nyina mu no ye bisa se Kuro Mu Te Sen ganafo bi akere wadwene ewo dwumadi so 15 ko ya hye nya 3 city kaja lebi batashi won koloko nwa hunteshi ma afiri ni eli ni maye wo won pa fai eke sika pede de yesu ye pede de sika ni Kuro ye be de didi ye ntumi ko ya hye wo ntumi ko ya hye wo omla ye pe foflo ombe bra me be tu aduma me akomu mi o efa pa mi didi me no ko firi fufu edi enti hwe ya kom market nyina ni o hwe Yantoshi, madasa soli. Fufora no suna aba waji ni sika miniska. Tise meton ade ansa metu aka. Ram Kuro Mu nyu kuma ya kasa. Ye hunu so. Ya tia na tie. Tia dise nyame amamu dia. Ye be ya na be yewu. Ya Kuro Mu dia sai kura. Adom like they say there. I'm yannim no kwen na man koye because enkra no school no. Also o mama kwan. Ana yi anu si free ono ma. Aduane ne ne ma boa de nipa so ni Kuro Mu. Enti asro adwuma ne de mu adin. Kuro Mu de boko. Asumudu enko a. Omo say the whole Ghana be baby adin there me to me there me nyintum. Because almost cement boy 1 million so still almost die. What must say? Cement ko 50 crore no. Amam for sit die. But cement ko 1 million almost die kase. Enti me there sa commercial de omo boa. Kuro Mu dia wo adwuma obadidi sadwuma no wanya dia awudidi nto obi anya adwuma no munya Kuro Mu no Kuro Mu dia normal because me am jawe me hu dia me ye ato se Kuro Mu ayehye ofititi nya mu ayehye dadada eno na timu dadada ba se kwa de beto akase mu ye because first fakwa na 70 year 2 city ne ma na makwa dan na wo mi Kuro Mu nyina na ya atakwa me dan ba na 70 year 900 aba for esi etibi se sha me so ma yire mu adwun sha me so kwa bia me fa so a so aye kwan papa aye den bebo me homodi ni meja aye de no esi ye mfra yie e ma ye ho enti se aye den se de kra na me nu se me so de den ba be ka wo mu di yie no ho bi enti me koma ya show enya show me de sade me matuma adwen mu afi ho ye hwe de nya me be ye amen o Kuro Mu de nye Kuro Mu nye ye briankasa uto aye nto fita no pa ye ba ye no pure water mpo ye free ansa na ye num si ye hu hwi oh first to me to adie oh u kan kasa u free Kuro Mu be kofie mpo akoda wo fie be to ne makoche o mu wan kasa wani be gi sesi adie enye so yesi ma yen kasa yesi scam pedede ma yen kasa ye tu topi usia pure water wan tie mu se nsio pure water we be de hu se usia nsio sesi asema yen kasa se scan todi isika mpedede ukoka so a yesi ya achiw we de aban we de yen hu anu won ko ne yen hu toye jo mama wo ho first no yen hu toye bibia ye to ma ye kama John ye ba ko school so a mi brother ba wo ko school be ma camp free education free education ko school so won se wo ko school ba we de enye go abanu hwe no onye bibi wo homaye anu de ya tunu dada anu no ankasa nim se okọ enye be sa anu gwase no obenya no ankasa nim se okọ dada enti sesi ade ye twenjo mama mbra no be gi ye free hawe mu ye bre de ye bre ankasa masama no Kuro Mu de boni bia ni Kuro Mu na am say ye kodi stand ba ye no occasion ni dia ba na ne ma aye basa so dia be fan se nyame adom ye ti ase ba ye say no ne ma ha ye adwadifo no ye dollar ana duty ne nso no e wo soro ti ama Kuro Mu no ne ma ye dia ma ye pa nti no ye sra ban ni se o mtoto ne ma ye e ma ye adwadifo no visa no an ye betumi aka ti se dollar ne ba form
na duty ne nso hwaya nse niam be ye Omanfo akasa ye no na we mu ache mienu no owura baako ode ne nsem tu dwa no se Ghanafoɔ bi sɔre a wɔn mo se ɔman mu ayɛ den esan sɛ cement boɔ ayɛ den pa nanso manfo sia na esidan wone ne yɛ adwene anase wone wɔn mu a wɔse wɔn boto mu ayɛ hye ya wodi dwa wo hu wɔn ho ano no na yɛ adwene baabi a wo no Kuro Mu Te Sen.